tiefo ne ahwefo wo hwintim prekotia kwakwa watibulu asona mna ne na ne kagumu no ampemba fi a chese wokọ afijase pantem hode a okunini ena hyehyɛ saa ayesemi ana atosemi echiechire mu nti upe bi ato akwa asafo market wa onsa beka bi otonton wo kam ewo ho ikasa me dan me waba sawudi wani hwe TV ne so na hwe ne me egu fom ha islam mo fa nto so mami mo fa nto so mami hu se sapogu ya na sofo enso de rubber bi abesi akenra ahodo incense enema de da ha sei omu ana abọ me ho ban omu so asene ema dwumedie ekoso sofo agei emidi de kwame agei so me de kwasi agei ono akwasi agei ndie me mpa kwasi nukura kwasi ndie mo ya mo yesisifo mutu sisim sa da no kaze uba yiska olma se kaze ekudu e kan wasem wo achiro wanye sapoi na mi bebi sa ho asem na se me amti ye nsuo ye wo ro ba mu be so me ane wadi abedwa me ne bi bebi se mu asem osofo akwa aba mejo so akra udi de da abonte dada se de anwamasem a wo ye no amanfo etimi frami bisa me na emomu no de obeye bia no sika no na wabumu akonta ama me so de enye no enka nkyere me na mabesotro ba mabagibi batiase abusua ene adofo sofu agye watnase nini ye program ba ko mienu yensa ene wabeso yasene eboa me kakra ene enema egu efom we ye hu kenre no ye wo ewiem na ohwe kokko no moja no na ahwe akokosrade no ne fufuo no sikadwete pa na ahwe yeyiyo no a ewo sofo umfusa kenre no mame we ne bimse de sigunu bia na eno no incense so na 88 ana se 44 olma edo e be chechire ha ene sabre de kwanda ho eba ho na mame hwe de egu sapo no nso achi no we ye frɛ na aduhwam no no yo ene hyase bia ne nu aduhwam no wa matiase na wa hyase aduhwam matiase pa mechi tiefo nyina na mama mo achi e de aba Royal TV so mechi ame maame na nakwa bia so ne ho kani awo mechiawo minim se wama olma ho ayefe wa ya de omsi bema papa bia no efiro bapa da se ohwe mulma ma ne ho ayefe sam enaso da foforo ba de na ye se de da bia no hye kan midin de Reverend Jacob de tichiman abo so na asore no branch ne bi wo ahafu Kenya ase number 2 ba obetimi ahia na yabonkom na yesu ade kitu abisima be dupe na yasore akọ me number na go screen so no betimi afa na wafrem oluman last be kire se de asofudwuma na tie sofudwuma ayesunsum asem enye bible reading last me ka kire se Paul se wode na adwen na besum nyame enye bible na de sum nyame enti bibia be no bible no so eye matenetene ene atenyi enti de yi atan de tenetene nipa wi de aka yesunsum asem enti asofudwuma yesunsum asem ye akonfo ho a o maben pa ye o malamfo o maben pa ene wa asofo o maben pa ho ye obi wo mkekam kwa but ye ka se bin pa the whole Ghana asofo wa ben pa no ye bo ndi kura obi anim no wa ben pa o changer obi antim fa na tiko ndufom sabi onye dankan mu kura class no but oho what I say nti say na asofudwuma tie e o bible nim tie nhwe Luke ansempa no tie eye baako ni yimu nwotwe Luke 1 verse number 8 atifia se wa kiro se Yohane awo ho komhye na eba se eduru no so se orokoye na asofudwuma onyankopon anim no sede asofudwuma no tie no ye wo sede tie e wo honom sede asofudwuma no tie no orokoshi ohwam ye ka se ohwam a ene bi na mede aba ha nei we ye ohwam ohwam no bi nie we ye oba aduhwam no ba wom enti we ehye ye oba we ye oba ena we no eye bema no oba ni nyina wi afagu amam we no ye bema so se na ni susu kakra bema ni ena we nso ye incense eno so ye aduhwam ni bia eno so ye bia ena ye we nso e wo honom eno so ye aduhwam ni bia wo tietie na tentene ni nyina bia wa adwuma ye oba ne bema we de ye sunsun bi ho a to say the last ye de afodebo cha bi ba ha no sunsun ya oba ho no obekọ ho a te hye o hyenkramufu atade enti no sunsun no ye ya kamfo ne friend kramu enti no be friend na te se unya we bi na ososi hu na de fresa sunsun no ansa na aba nti oba na se bi a asam kan na kwame so na de na asam bia betum anima na ma friend no oba na me asam na tunanim se asam se na kwame so ya beka kire me na de na menyem fa homa no
na ne ho atimi ato no na ono a kyerɛ me sɛ yesei fa we kan we ho fa we kan we ho odi we kan we ho ebe yesei e de ama no na ono ne de akwankyerɛ ne bɛba na nowadays no ya asofo na yaba no bebre de ya adwene ene ma akwankyerɛ emfa nti pesunsum kita na asofo bia hwɛ no wamfa me number na wamfrɛ me pensore ma no asofo no nim de nti ameka sa nti na ofrɛ soboduam sofo asore ma na emfrɛ wo wo munya yie die ni bi yes sofo bia amfrɛ ma sofo bia amfa me number emfa number no yes emfrɛ wo emfrɛ me na me so na wonye sofo udi hene koso eti ozin na Awurade bofu be yi ne ho kyerɛ no ɔre hwe ohwam na Awurade bofu be yi ne ho kyerɛ no verse number 11 no na Zakaria hunu ɔbɔfo no nakoma tui na ehu kan no na angels no dakro ye ba bɛka ho asɛm ɔmo ba ɔmo sɛ de ɔmo tie bi wɔ hɔ a ɔkan disem woman 9 ne mu nso na ɔse bi wɔ hɔ a nanim ɔba nanim te sɛ wɔ ya bi nso hɔ ɔba ɔde nanipa nim sɛ ba bi nso hɔ ɔba nanim te sɛ jata bi nso hɔ nanim te sɛ kɔdeɛ enti no ɔba na wanhwe ya oyem bɛhyew ti Zakaria ta frɛ ɔmo enti ɔfrɛ no na ɔba ye no Gabriel ne bae be Gabriel no ɔnji Gabriel no ɔba nanim te sɛ ɔkan look Revelation adisem T9 ni mu nso na ɛwɔ hɔ nti wɔn ne bae ɛno ne ni Bible yi mu ɛwɔ Bible nim na adenti na ye ka asɛm na ɛwɔ mu na wunyi nkai ma obi a wɔhwɛ wo oluma yebrɛ nti na asɛm Royal TV ye PPB afinchim Matthias ye emma me fa no di pompo aduro bi yakota hwempo so dabi to wasi aha yo mate adisem nguma no tia eye 9 no ni yi mu nwotwe Revelation 4 verse number 7 o say na atiasefo ba 9 no atiasefo dikan na nim te se jata enti onu ne gire Nyankopon anim enti kan kwase a oba Luke onum na verse 19 o say na obiase ne se mini Gabriel mi gina Onyankopon anim na wabe confirm wo ha ese Gabriel no obo di Gabriel no so na ese wo onanim te se jata aha nti so on na ye Gabriel o gina nyame anim on na ye bofo o gina nyame anim daadaa edu be kan na o so mi na me Angela mi gina nyame anim daadaa ofre no so na mpa ehu kan no na kuma so tuye e na o ka kye ne se mensuro na Awurade Nyankopon asoma mo nkyɛn sɛ me meka asɛm wo nkyerɛw sɛ obɛwo na so dabi ma ba akokora mentimi wo wanyima asɛm ani nti no bɔfo no ka kyerɛ ne sɛ wobɛtɔre mum verse number 20 na hwɛ wobɛtɔre mum na urintumi nkasa enti no angels no ɔmo ho yɛ ahomte nti akora yɛ obi mo sɛ saint yɛ kasa saint a yɛ broni kasa ɛkyerɛ ade ahote enti ko Romans no mu ayi St Paul St Francis St Andrews St Mary's ɛkyerɛ ade ahote enti angels no mo mpefi but udi rofa obemo obodam sisi a wow enti Zakaria no ye difo panin kese kura no enji Gabriel no ne kasa na o mane torumum abosome nkono oh ya bidi aye nyum Zakaria ubeto mum akosi dabi emra me ba be hye wonkom na wa nyi mani nti se oni angels no e kasa no want to kick care but the opebi obetim dia yo nyame ansoma ne so me bone dam ana o metore numum wow but on o me very powerful your books so high the from media no anyini kakra ebi nie we the great key of Solomon ye the from eno mu din komo enti me oba ye okwan ye befa so a ye be adwuma bi nsu nie we type ni bi ya ire mo na apaya ne mo omo ba ehu kakra me da se omo ba ehu kakra so akosi bro ni hu bon no mo de da so no abrafo no be ka kire say 6 7 8 book 9 of Moses no enye papa nti o ma yi afrim but eno so na ye de yaso fudwuma e ma ne ye de to so biem no akora ye ya bibifo da bia me no tenase a me ka say no kwasem nie na kwa me so nipa me penasem me do ne say agya pepepe esan say o kire say o ye bibini na omfa broni bibia anya hwe na ogitum preko peso say o ye bibini entimi nso midinachi midinamo achi say me bibini na mesua no kopem da obeto na nanom wonse do na okan aze anwoma no ti baako ni mu aduonu num no mame nkan kire o se na medane mensa mabawo so
na mede do meyi ho fin na mayi usum pi afri ho akọ ye ka se do a broni nim ade e frɛ ne do ye de koko ahaban ana ya bokoko ye yi koko na duan na wie no ana bode ye dwa ya hatam na ho ye de nim ye kurasefo ye ka kurasini a obi nim se bia bia woni nte ye ye ka kurasini a obi a wonim de ofa ya se kurasini na na o ka kire me o so sum fidi abre yes eso obi ka kurasini kire obi a wonim se dabi obi na adwu mu do enti ye ka se do a onna eluma ya support me ana waboa me a wa kire me do eluma do no ye de bi se na Bible so de be yi hu fi odi aye bi aba na de manya na do we na de esi na no upe bi a eno no obeba afode opa afode bododo for the bobey and ni city no ahenum aka ntete be ka 500,000 na 50 cedi 50 cedis and say say afode ni so na ya ma ketwa no ba ko pekese na 100 cedis ketwa ketwa ni ye won support ye di dware ye mfa broni support nware ye won support di dware we aka ntete no ye boro na ye di adwa nti we e na be kwa adwaye ho we enkwa adwaye ho bi wudi we dey see them now the way no abo ani no na wo dey akudware na we no Bible say ye dey don yi fi e bia na obi kura na obaada na bra na ba na buninsa fi won ho obi nso timi asem to so fi aba ho bi na mantentan chi no obi be da obesore no ne obaada na oni be ma da dayem ni nyina fi won ho wo ho na nsem keka ni nyina kire o se fi won ho obi hye oba emmam nya botre ye asante ya so nsam keka wa wo benye scan no sunsun fam no dia fi sunsun fam no honhom bia no so obefa de a esan so no ye honhom na oye nipanti no oba ade no obo so ne asase no ade echie bia no oma obia ade a ope ana ade odbeboa no but honhom money so duachi na se obefa obete se wafa ndi se bia nei ma ye imagine se mema nana kwa miasu 10 cedi eti obo ade atwera to ho enti ebehwe wo wu nsem se so far je ko de fiti chiman ba no be ma 10 cedi dabi obama me 20 200 kan ye enti no obo se nsem be ye ohene e ba sa sunsum na edu achi no wa betwe sika no ko wow enti me ba no onana nka mbese ma 10 cedi be wo de aka 1 cedi ntije wate so enti na sunsum fam ye dike diska na wie dada enti sika ka onsa uhu ade potia o diska na be ye so boduam sofo padawoma enti echire da sene memma waba we ni de maso nso na so ye na wo ka no obre ni so mi bre ni so na kre enti twanepe na ne oye chinigifo no onso wo hwe matias ye na fa number no tudwa me number no de kra the screen so enti ubetumi afa na we no ye friend temple candle enti no ye ona kese ho we kese pa no ba ko 700,000 70 cedis ano we ma isusu kakra me de sunsun mu adwuma ma ohene bi enti no ohu se ma isusu kakra anyami o na de ono aben ne bin dada o enti no ye de fresh sunsun e bi obi e gold adwuma ana o company kese bi o de brem se company no menje me maje adwuma no sunsun fam na mahwe se de be ya obi enti mfa boni bi e ma ye adwuma no se de be ya adwuma no be koso aja didi na wakaye na yeso akaye na nakwa miasu nso na aja o se ne wa friend tuma fefefa chetia ne chacha mu na yeso ye de bia be boa no sa na atiem nti sha ne so sa fama me minim nanase mi ntwa ne pe etimi de usi ha na mabom din a kire so mi din de Reverend J Kodie me otichiman abo so joda bia ye mpaibo banada bia me tenase tie nipa bia asem na fiada no memenda se ye nya ba bi okumase enti next week ye be start fiada no memenda e wo kumase na afi yawada eni fiada ye ahafo Kenya ase number 2 na we hia honum na ya bonkomo minim problem a u face o de offer me na se o pese me yesunsun mu adwuma mo ana me hwehwe wa asem bi mu ma wa eno so boba for the 50 cedis do din be ma me de o pese me hwehwe me no asem kro no ka che me hwehwe me no kro bi ewom no me de ba to dwa ama ana se o pese e bia o problem bi na solve o be ho a ye emergency ni 200 cedis back to the sender eno no ye de tu aboba na ye enya aboba na ye sunsun bi okra friend bofo o hunter nti ye de aboba na ma wo na wo waka wasem nyina aguso na ya fere sunsun no ye wo se de sunsun kanipa ti aka no wi aka chese na kwa mi oso se obi tata no enti na aboba ne yinipa kro firi ho na nipa kro no tete one ntem na ye shama no so nkwa asama ado na ye back to the sender na yare ye dam so mi nim nipa o de to me so mbese yare ni firi so ko to nipa kro so na mbese nipa kro kana num asem
na yɛ de aboba na ma no waka wanu masem so for wadawma se wonu bi obone a bible cross nke se fache na ne bompa ye se tro no se de opese obi nyema no nso yɛ saa na me de me mum de se bi saa omso a ono mum de enkono so na mum no won sacha na adwen ya on sacha na adwen na ɛyɛ so won sacha na adwen wi ase no kra ba tro no se ma oba anye ntena se obi oyɛ bayie ye ma ne ntena se omu ni bayie ho pa bayie na eketwa omu ha adwen se bibia nti bible se mo ntena se omu tena se a omu ni adwen sacha before omu ayɛ se number 88 na de otwonwotwe obi pagya ne se ya de otwonwotwe oyi ne se ya de otwonwotwe oyi ne se ya de okay tia watiefo na afei etimi du si ase no penu on fra wo timi me number na wo skin na ni no obetimi afra me na nkomo bia pese di no na instant dia no ehye no million no 9 na fe instant back to the sender in emergency 2 million 3 million 4 million na also yaye wakwanche kama na nanima sesa yaye wakwanche kama dia ma na opeye ni man su bia me fro sofu bia mfere me minim dia meka na se na no me nkola na ka chem sa sofu bia ba fie o bedu a o se da mo chante no munya very careful me de na kwa me so na demba TV so nti obi bia frɛ no o de wi o de number betu dwa aka chem se wonyimi frɛ fidie no so yes sir one way so charismatic church megunu because minim de ekoso kwan ya fa so hye nkom azan de minim papa minim the one way a de asem beba da achi nti be very careful na so for mu hwe me do asi so for agei na owa ha no kode no no ye ka kode awutu ana nkabum sabe ne bre aso ebre no ayebe na ma me chematifo na menko okay match so for Jankobia otechima oso sponsor na kwa miasu etino yewiam de na number na afi apostle Moses osai oso otechima na afi sofu Obama techima mba ba ko doma efen Bismarck me chia no anopawi na afi atifo mo hwemi nyina no eche obia obade ne ka obia mi sifo mi frɛ me na ye monkomo yo sofu tweme e wo fom ho